de makonya emfa suta ho ana kan o kan sense man ko ahine ba ho ko yiri mina ko hobi asem bia ni wa na ne wo suta hine kan ya ogitum patapa adwuma ani ade a meka de se emfa santeman mra nhihye yi mu na papa no fa so a oyeye na meka ne se ninti amma se biri mu ansa se nyina koye wo mu dia o mu de patapa na ye nema emfata already na sase ko etiso no mi suta hine dia kwa ma hina sase e beto mpemfo e no mtie kwa ma hina sase ku gyan sase ye da hoyi bo sase ki dom no kwa ma hine na ho nkrata se mi ne kuta no gema wildlife kwa ma hine ye cha mai wo ne suta hine dia o didi beso ohima dida hinfa na fria betwam jiki betwam afram so obedu brim ensamo a eya se wo nkonwa won sase bi so a brim ha de wakonwa na ada na ode patapa ani tumi a wonti ama sisi mpempe so ewi obisi hina yakonwa nsom hoda be na wotwini na ye no motena asisia ade edefa bafos mankwa hene ho anasa asanteman so mankwa ho na yesua ade eduru ba bia na ye kyere se na ebra na nsutaman sebi briche kese boy a apatemutu enam so ma ohima no ote akonya so sabre no ebe boy Euro Santa hina mane ma Euro Santa hina suma nkwa hene ema ne koya wo ne sebi nsutaman no okokonji nsutaman ma asomdue eba ho no ye ka se nkuro ne bi wo ho no mo a ne nkuro makoma kunsia ena nsutaman hima sabre no nsutahima sabre no ode ema sumankwa hene ede hye nanimonyam enam ne nkodin obekon ya enam so ma sutaman no enya nasomdwe ena afense so no osa ede brolo ni bia na se nkuro ni bia omo hye nsuta ase no so ode toto sebi nkura hodo a ewo asanteman mu a ena se wokuma ase ebi eye kona ene won aka nyina no kwa ebi ewo nsuta na be na wotwi ni ena enkuro ni bi no ene eye brem mu sebi amane mu no ehye sumankwa ahene ase ena mokon kokonjeje eye nsutaman a wohema ede hye nanimonyam a wo kyere se de obaye no won ani aso na no ena mpanyina won atenankonya wo brem ede ababeto enimu se nsutaman hene sebi yura wofa ebaye no wabobbre mu hene a se bo mana kwakusai ede a kyere no wana hemfie eno nti panyin se omote ase a enyeye na omafa afidie so a se bi omode asam na eto Euro Santa hene ni mesan se ade na wia eboso na akɔwie bi so na ebobobbo so mpo a de kase bo no eye se bi opem so setu autoso emienu eno nti won kyere se de eno a yesiye no ana se de eno a won duaye no asa eno na awo nei eno nti omo sere se yewura bebem na waba behwa ba bisiesie esan se yewura sa yewura ne wofa prekope ene ensuta ena se bi do ni mama mre no so wonse amane do ni mama ne no so wonse amamre eno nti no se yewura ba mu a obehwa amasomdwe nyina ede aba esan se do wonim ne do mo beto ye ne se brem de ejesumankwa ahene ase a enye nnempo ena se bi obehye sumankwa ahene ase enti mo mienkotie bra omo ene opemso se bi omo twetwe nkomo efa won wani brabre ne se de omakonya no akwakwayira na omo kyerɛ se akonya no mpo no de odini di ade mpo sanko ye de hyekan na so ye de hye branti mpo a se bi nke ha adwene na emumu no nsutama ahene enyi abranti ne mpo emfira de hyefiem de emu koyi ne fira busua foforo mu ha se bi ekame ya se ya akokɔhwede ene ode akonya no ede ema no mo mienkotie mbra ahene wa apombako nyakopɔn da roma mpacho udin bafo ajikum me yene na kwa mahinsi akwa hene mesame ya busuin ankasa kasa mafo yo wada roma eden na ekoso a pese yete ehefo atibi de mpese motie ne se ewiase ede no kure ne kasembia na kurubia nso ewa busuin edi so ebrem asonafo ne di kuru ha konwa asona na do so okuru ha asona bibiri nti wa won free de ntifie
free asona identify wo brem ha sei no mo no uni brem akonwa da hada free tete nipa edi akonwa okuruma sei no nyina identify abusuafo ya asonafo na yanka bi nche just 2018 ya fisi chichiri kurei nyankopon obo kurei beto ho no mo 2018 yabati an se abusuafo ba akon okuruma sei no mo asore se omle di kuruma akonwa yadi enim sa agro asampa fere enkwati omo timesi hene akuso ya kire na nsuta hene na nsuta hene so de bre mu nsom ne da ye hunu bi da ne mu ha hene yesu a kire no ye nsuman kwa hene nti abasa de a asem ya de mra na eka eni amamre nti minime mpanimfo no fa ye ho kokumase ko na nsuman kwa hene ko bono man yese de ekoso no bibia na nsuman kwa hene be ye bia wo yoyi anye yene kesa hindi kwa na ekoso sale wan hwe betra fufu wa na dan ekwa yo ampani ampa bepem sendam no wo hoi asam no yewura opem so na dawroma aduru nanim ti ya twa ne so ba beka na sabusua sonko bitimi tu hwirem ebedi kuro bi so akonwa mpofirim obra wonka kuro no adehye ho a man yeyi a yebete senso so enye yi nso a opem so dawroma ono wotre so dae obekam yeti wadawroma omo dibi da na akonwa na free abusua no mu ana omo ndi bi krada omundi akonwa da na unim tete ho no na mpanifo no ka biribi ka se bia fra no ye ho tete ho no na obi sori kurom na se nsem ya esan modi ma obo no ho ne nsem o ye kakra ni nti otumi nya dibre tete ho no tije ni kura ba kira de no o kira nkwala de wo kurom a o tije ni de enso san so na akọ school nti odane wo man krache obi nya krata o de kofre man na be kai na papa bi sori o mu fi o ne frɛ no kwa apa opani kwa apa no obo no homoden ko edwumam ene otumfo wo mpe nipa se kire nti enye saade a nka se wo ho na nso mintumi nka ye nka ne sama ne yi papa no sori ya ne nsam ye nti no ekoba se bere mu ha se no sere dan ko an obi a wo nti yakonwa kura mpo ane ye ya ye di ade no ye mu biye ne ho no wo dai nti papa no de akonwa ma ne se on fanto ne da mu maye nti ebegu nsa je se ko papa ne fie ebe bibia papa ne fie ne ko e na wo ye ndai okay na wadawroma se okoso akire na nsuta hene ekoba na sen ifri se minim se bi yesu ni mamra won se amamre abusua ayi ni ade da na 2018 ya wabasa oba biswa ya amamre mu no ekoba na sen na nan ma kwan ma sanso ayi no timikoso mi wura me do wase asem ya wubisa mi ka be me de pa sen kan nsuta hene no ankasate ha anye sanke wo no ho nsuta hene yo henketo opem so ofa me kana semo na myam hihime na so enokra de enokra nsuro hwe ntina ma mitimi ka bie na nan say ampa se de meka yampa se nkrofo ni bre mu akonwa da ena nsuta hene makwa ma wo so a kire no a nko kam de ya na hu so fi se fititi a ebetu empani fo bre man de makonwa emfa nsuta ho ana kan o kan sense man ko ahine ba ho ko yere nyina ko hobi asembia ni wa na nani wo suta hin kan ya ogitum patapa adwuma ani ade a meka se emphasante man mra nhihye yi mu na papa no fa so a oyeye na meka se ninti amma se brimu ansa se nyina koye wo dia o mde patapa na ye nema emfata already na sase ko etiso no mi suta hin dia kwa ma hin asase ebetu mpemfo no mtie kwa ma hin asase kugyan asase ye da hoyi bo asase kidom no kwa ma hin na hun krata se mi ne kutano gima wa life kwa ma hin ye chama yo nsuta hin dia o didi beso ohima dida hin fa na fria obetwam jiki betwam afram so obedu brim ensamo ya se wo nkonwa won sase bi so a brim ade wakonwa na ada na ode patapa ani tumi a wonti ama sisi mpempenso ewi obesi hina yakonwa nsum hoda ye kan nsum kwa hina akonwa nsum no no ye wabakwasam ewo ho ye wo mpanifo no wo ahyede wo ho no mo a se dudi ya se kan ho asam ho bitimi aka nti de yesi utumfo an se omoye na sab no abeda yeso no nam so ye dem kura ampo no ye pie ni ye fo mu kura ehu ma ye
koye asikansam akoye tusam anu kura mentimi nka so meye de na maka so isan se ye district no na ho de ni gina suta so nti ibi kura de beto ye ne be consulta police station ni kana koye ngunan sa na meka no fi se ya na eya ino kasai isan sa tumi no ma benya nti na ntwefo hayai na ntwefo hayai ko hwede na ntwe nkrofomfo a eya ukokan ya se aposofo nka asasesem eya samo eya nti sempre fo amaba e bompa yeso nyame be yadom na berutumfo betranse no dia asem ne da no o dia toama asumdwaba na dia wona kasa yina yiti anamdas sabi wona na creation nsa nti de nanano maka de ne manfo aka ono ebekasa etwato amai nana wadaroma emwakwa ya eja mijirisa pomboko awurade adom ne mompaibo ye nyina ho ye o mpanyimfo akasa ena o manfo enso so akasa makasa bebre den na opese o de twato adaroma de kan no me ye frame nana fojo a me free biremu dentefie na de me de twaso e wasemi mu se emra me mindful ma me ti ase se o hawo ni amane asinsa asesem so na yedi na ntwie begunsa aseso na obi asase ho a na o magye afiri ni nsem a enye o modia obi o kra o do wadua buro na o makudwini nyina tuagu me de ho yaw e de asem no koda court high court mampon na mi opim so asutiri eni nti se de eniema nsi kono me ko bo kwa mampanimfo amane ye nyina ka bomu eko mampon high court eko ye injunction de koto asase no so ya ko serve abrantie no a waye no ho se ohene e wo biremu no police station anim e wo mampon oje krata no to twene eda duru ha yakuduru court no so a wa ma na no ye mra makwan me asan be serve no bio omo free Belly for free man pon buy a mo be serve no omo amfa na hogono so omo hia no a na ekọ biremu asie ye se omo de krata no ma no wanye o ka chem so omo mie nkofie na mo nyina di na chi di no kofie efie na omo de krata no ko che ne nsa na odi abufuo nso giye nti waje krata e die na kama hunu se injunction a ye de to so no waso mu no aye adwuma na nso besi sa amre ye nne eda dikan a ewo April mu 2025 yimu no me ba krom ha na maba bete se de sitie bi abrante ne da so ajeje nkrofo asase emra ye de injunction ayi amane ni nyina ommu court mra on fair court on fair abaitu mi bia esanse wo district no mu police for tanachi minim de meka eni nti na meka sa eni nti misre nananom otumfo bia hye won sase wadaroma de ho dwumama ensam no ene yakwakotie ede aba no de yesre nsa asomdwe mra na etu ntimi nkonkotwere de yetwere panyense de ade wono no odi enye de ekomo ede no kai so be subscribe no ahya ma fofo nso so enye bi ahwe edin no eye mahame fozi otweda mponyankopon yadoma yebehia makram